What's the baby no yesterday? I have it, my member have it, mammy. So, what? Sasabaka, I had to cura. No, maybe we are to be a man in a muscle. And the soon be on Suburban who can say, Sabe, funny nipa, what's a qua? Not all what? Or tell what Ankara. Is I the same of work. Or you are in Waba. Tell us, Yannigan. Say you think China man or Brian who be cow was in go. No nipa blend me so nasibo. When you will be ya, and money at Bukasa, the Dumo. Oh, that's what Brian. My chance I'm running for. Why am I okay. And the soon be on Suburban who can say, Sabe, funny nipa, what's a qua? While Brian Nipan, on your one you true pa, as I saw Dicum. Usia mama san emo akwaba enfam Nyansapo TV eso ye kase Nyansapo a wo se yesanen badwen bakwan so adwo amatena se na busia ene bikomu bu de mede baba so mu afirikesi so de pantoma Duabo su yesi abofra oso mane maame ne papa ndar bento ho no empa de to da Ajaguraja wa wo so de ho pusu nyaka o se asante for bloggers mo tete no etu o ma Duabo su na ene eba bedi ho enkomo ebepini no nkrofo ka se Ajaguraja enyamedifo Ajaguraja yesei nanso da bia ne se bia waka bia na akwakoye no me akwakoye Duabo ono de onyi twinya doa so ya kwada wo ye panyini na afoforo se be wani nso ade na ma wani tira wani nto na wo chew e wo social media ne so a odi Duabo betua wo to na yesi ebia su ene eba bedi ho nkomo ye bebusa se na de be na ekoso a se Duabo mpempi ni ye bo ho dawuro ye bra enye ye ntwe ho firi ho na de nipa be ko seye de nipa be ko amanim no ekoso ewo ye Ghana ha se ni titiriu ene social media no so ene se wo pese wo su Duabo pa kire ko social media no so ye be kire hawa yetimi spell Duabo adwa enemy din aha Nyansapo TV sem di kan eka ye no ene ana di kan ya wo timi kan wa fidikesi so abodoma ne so na beka eye Nyansapo dwumakuo no ho se de be yadane dan nyina no ye de story bi atumu a wonso nsa ebetimi akabi no wafamu asem e de atu ohofo odi abo bra odi bi abo ntoma no na dachi bi no asem bi to a wabu nkompo akɔhwechi wawura mu Nyansapo ye channel ne so na wakɔ akɔhwe video na de atu ohofo memba se beka sabe ye tenten ye ba be di nkomo na wa say ye mara kwa ba na ye fa nkomo twetwe no enhyehyɛ so nana mame mu akwaba ya me de na ho ye de ya no me ho ye nana menya kasa ye so say o sere o sere na dey where the loto bi ana menya ni loto ana Duabo na so na be ka komo na ye be na ere ye o de obi si me musa say nya me Duabo ana say nana ensem bi ha o ensem bi ha Ajaguraja akasa na ono no wo hwe ne trend on social media so a da bia wo brunua na ne nuabo no so akwakoye nkrofukuo bi ase asantefo Duabo bi ene asantefo bloggers no no ye table bro mu nua beto so ahwe mu pa Ajaguraja so ya santini yeso ofri akrodie asantini o na da bia kwesa asantefo mudi Duabo na edi agoro mudi mu nsuo mudi mu aduane mu ye mu bibia bi no ho asem te say na metoma wo me da ase montie asem we yie pa okay Duabo esayade okay nti se ohwe asanteman mu a yewura opemso piao nene mpanimfo atena se da bi se de Duabo esi ese niema no nti ya bre Duabo okay nti ye modua nti asanteman mu no ya ye ma se atre akoba bia Ghana hadi akoba bi bebre okay ubodua pe ya chiwa ye bo nya amane be boka nti Duabo enya de papa okay na de womni se ya woni pa bi wa asasi so a omuntimi modua na ne yenwrem ya woni pa bi wa asasi so amamre ene amane mu no ene
se nipa ne ye Kristo ni kura no ane twere kronkron mu no omo ntimi mmodua de edi kan eye wo hene okay ohene mmodua de atoso mienu osofo osofo mmodua okay de atoso miensa komfo komfo mmodua okay so ati ase saa ekuo wi mu mmodua arentia ebise mo ye de nipa tumi ahye monsa okay ohene bia da domo ano ati ase sofo bia da domo ano okay komfo bia wona se ye bo obi dua kra na obedane ye de ne ba wo ho emo adane na fe ye de na wu twa wo ho ekobodua na so kobodua na wo kobodua na ho ya dane wasafo nsare ho yare so ati ase enti saa ekuo miensa ya mebo odin omo modua okay na ansana obi bebodua no eduabon no yabra okay nanso so hwemu a enam se nokura sa e wasase we su ntino makontompo di ehini ebe ye din se eduabo tu betwa se etu betwa nanso edua no ogbo a bono ne kwan so ebise ye chiwa benya amane ena edua na ogbo nanso ebia na ye abufuo ne anitan bi kwa ena ade abosa sebe duafon no okay o friend duafon duafon so odi abosa edua no okay ena se ohene ubo dua ne yachi udadua wasam yesoronko sofo ubo dua ne yachi wa wasam yesoronko komfo ubo dua ne yachi wa wasam yesoronko enam se moda domo ano okay ena se mo ye nhweso de soso ema afoforo susua etise wo komfo wo kobodua na sofo obodua na ohene ibodua de a na ye ne ayaka no so ye nyeden enti asema me kan nyina nse saa nipa miensa mebubo omudin eye wo hene sofo komfo emodua nti se saa nipa ne bodua de a ene na ye hunu ba bi a saa nipa no ofiri nana yehwa de bi mepesi ye kono straight to nyem enasema ye ba bedi hu nkomoyi oni nipa kora wo bodua no iso oka kire me osofo sofo Ajaguraja se akolanse osioni we de okoto wanu ma o so akolanse osioni so minimum papa wow me opapa ma bone ban pen me na mkofa jago sakadon no mne ade nyina oba ai tafo ekire hayi okay pankrono oba foforo no yen ena ne ye bone ban Ajaguraja papa ana di the same so for abednego wow so ti ase no mpe sabe kwasi asem sabe nti ono de na sem prem na sem nsi okay so oya obeka sesi a odi beju sesi a so na sani o mani nyina no sabe amo ankosi hwe ewo hene okay ye pese yesua no ho asem kakra because say na wo sha ase ka say okoto nwanu mani we no mean say bibi o ha esi yehu ye pese yehu na ade pa Ajaguraja duabo ne ye too much on say obapa no de nokra ba akopɛ ono na ompensa mfum okay so enti se woye na de ne ha no de se ono ye no no obeye okay so no obodua kro no de ne no so se de se wo kan okay ono no wo ne niam na oye so se yesunsum niam ne ade no ono wo de no oye na se obie na no abodu edua ntentem se de oba social media so abebro no no onye enu bi onye onu bodu wa akire onye so enti se oya sofo na se ubodua na sese no o de sofo sem na to nchen ana sese se bia wo boy we na kofa da bi ena bible nso me yete ase pen se eduabo a eni nyina so no enya adwuma sese mo nyina makotena ntintan fidie so muntie o se enwum ba ko no wo se entena feudifo tena bia so ena won so akotena feudifo tena bia
What I say, baby, I call you Nsafo, no one, and I was walking a hobby. And today, I saw Gobodia. And it's a years of one. I saw what till every Sunday, man. Hard general do. Ajaguraja was walking a hole, and I will come away, and I will come away, and I will come away, now will come away. It will be back and be a minute, yeah. Now to serve you about all Bonino, and Yajuma, the Edicine, a Duabo, any as well. If said, baby, I want to know more seeing, Sadi and I say, Baho. And I dear toss me, and so I can be a Kotokomoja, Ewinimu, soon, Ewinimu, baby, fear, soon, and I assume my day, Ewo feel. It turns out I'll be body and I saw Bush actually. Yes, all 15 hours my body. Because any problem maybe our dear. What didn't attempt? At so where DB, and on swear DB. So I say, who wedding attempt, and on swear DB, and now Wabodia. And I saw no Wabodia. Said you away a Duabo, and Yajuma. Social media, it was a Ujai now to floor. Now you send him grass any day. If you want gas also. So I am a idea, because a bedroom baby, near Betu, near Sofa Bubonia. And now Bubonia, and now Comfort Bubonia. So, any can say Bass also. So I say, aha, enti, sa near mana air cosuni no, at the how and every on mine. At the how pa and ever. Nti, say, what's all about a cra air quas walia. Obi crabit made dinner was all about who fell. I didn't hear oh, cause a cost of Wabubonia swallow. So, enti, sa no crabit man was all in a good. So was solid pa say we nyame no kwafo say we nyame djuma agi akra ma nyame mo manya nkwaje pa dia sa asem we betima mo asole na me busa say ne papa se ne okasa onim ne papa na ne papa to ye say ya bi so na asore engu o yes ani ma eguye bani ame se dia na asole ne tie no ekoduru ba bi na ntimi anye sa o ntimi anye sa pankro no he ya ni na ye niema na wo ye ntia so e say on say nipa bia no so hu say di ositi a opa obebe no opa o men what I say opa obebe no oh me say me na me kofa sakadon eni ayi kwakuba fan fi buo krom ono na bo drums sakadon bo bass guitar me to dwom na na nyum to ena no mabo akokra ndiro so ba akokra ne no so and so ekoduru ba bi nema bi a ekoso no ye nyina ye jaye de ntia me busa sa no wo sei sofo bobonua ebeduru me bi na bi a wa sori kra e ba fom na ye boni di sa Ajaguraja wo tie mu abed na guba de ene enyo ngo so no papa no eti ana tie na pese mu se ne papa ye sa na gu na so be na sori enwu asole na ngu na anwie ye ekoduru ba bi na hodin no na asole no enye agija no kra ba ko pankro no he ya me amesha bwana akobu akoye se minim sa so no da so ho mpo dia minim na nya no na ne ba ne to aso no ana no so de different me minim se bia da mo kan won kran won kran so enti mesre no se wo se wo ye nyamedwuma no wo so papa na idea sa ntintan fidie na wote so no se me kan no obetie dia omfiri so okay se omfiri so a onya ayiwiasefo na asem nye den emfa ma wo no ne de no onfa nka nyamsem enu mom na bebo wo ebi se on se Bible say me ntena fe odifo tena bia ena nso akotena hobi tie ne de omo ye no wodo hugima ubenya sunsunso eno ne adie eni enso ade ne kasatwitwie bekati nti se adua na obebo no obebo abekwa duru ba bi no wan hwe a abubonua nso dua ne ku no ebi se wo sa fe odifo tena bia de dua na se na wote so ena obonua ena obi nso wa obebo dua na ommo ema wonti wo ayi ntintan fidie no so bono wachi obebo no wo ba bi na obetuma ko ba bi se ye modua ma no ena obe ndai ena se nipa wo ye bonni se den ena wo na wo so wa bin se den abofo nyina hya wo yam wudi bonni nko ade abonni bedu ebi se nyame se oyo donfo ne mobrohunfo no kra do ne mobrohum ampempem na ebem de o ma bonni efo ni so what I say enti nipa bia wo ya ade hu se ade a wo ye eye papa se nipa na ade a wo ye ne nye na se wo so wo gina wo de na chi abo obi dua edua ne besa nya wa ngasa dua ne enya adwuma nti mpanifo se abobonua no
edua ne kuno nana yɛnhwɛ die bi enye Ajaguraja de no nko na aba akwakwa Duabo social media no so yɛmfa papa Lumba owu ye ne nsɛm a ɛkɔba mente me ho ase me kawe hu me kakuo we hu no ama ne Duabo no so kɔso pa social media no so na Duabo no timi tena sidi hwɛ nkrofuko mu bodua na akwakwa asantefo to asantefo ana wo mo bro mu hu nua asuma sɛm bi tae kyira na because asantini de okobo unu asantini de ayeden ka asam na aba de yi na ayede ya no tutumbie o hwa Ajaguraja dia wo boya eno so asante to asante like be se me hu bibi de be na ekoso adan ye de dia ne twetwa ye funu ana se empenfo ka bibi se asemboni nti na hemfie ho so enti ka bibi koso saa no fa no kwa hemfie so on fa no kwa hemfie nso a fa no ko abam court na court nhwehwem na se wo bodua de a na opese o kire se so se wa upe wasemo de na opese ahwehwem ma si asemboni nti na hemfie ho enti fa no kwa hemfie se wa ntimi amfa na kwa hemfie na wo bodua de a na ade na wo bodua afa ho no wo wadwene ho pa asem na wo bo ho dua no wadwene ho pa bebre fi se wo bodua na na wawie obone tra so e bi agoro edua bi wo ho a wo bo adua na wabɔ no ebesa benya wa ankasa efse ye woniema bebre ewum eni ntina empanifo hye se ye modua mempesa mekɔ achi na mempesa me ye hintasem tutu bi so etise sebi oba abema bi aye ne bone so na wagina ntenten ebo ne dua na sebi misreo na ogbodua no na ebia waduru tama ebia owo onsabuom edua no benya wa ankasa ebenya oba na ogbodua adentia wati ase ebise tibia na wo mu no eni kwanse ofre se sunsum ne de yesa ade no nti wo na obenya wo mi se hu ye fi sa so entinye so ofitia na wabodua wo ye modua basabase dua nema bebere wom nti wo bodua na etimi sa benya wo enya wo a etimi nya bia wo fiefo ana wo ma ana wo yiri bi so ana di nsunsuan so be fufuro bi ede eba nti na na hwe di no mse da bi ye modua ena dua bi wo kura wabɔ na nipa na wu no sabe omu hunu se ye Duabo omu do omu sabe kwa akoka edi nsem bebre be sabe ka omu wa akire no we kai masem bia sem ba social media no so dua bi obi akwa akobo ni dua no bo ne se hwa owu a ode ne be kɔ mo akire wu ubeba ni funu ho aba besu ubewu ubeso funu da kamam ya kɔsie no ubewu obehwe ne ma ubewu ti se dua bi a wo kan na wonim dua ne genesis se na obo no ti wo se busua ni wu to so we ne fa no kwase adua nti nana ti se wa bodua ne dia atra ne nyina wa obesom wode ne be kɔ mo akire ubesu ne mampo waje o mo akire kwa ye ne maame kwa na akɔso nkwani mu a nso ubewu nti ase Duabo no ye di agorododo de titru nti ameka sa asante to asante ko social media so akwakwa asante to asante o mi asantini we mi nu asantini ne ye de age ye ho like dey na ekoso eno na mechro no se edua ye modua sa so sa dua oboyi eye sebe nkwase edua so wabodua hwehwe na osibodua no obi nso betuma sa akobodua no bi na wabodua no o se bia medo ne yire ne ma anana busuafo anani se daase so atiase ana sa Duabo no nso so no so wo wi ne se dua no so nya nipa na wo nipa kro na wo bodua ne gise wo kɔ ba bia wo kɔ bodua no so kɔ daase so wankoye a etiminya wankasa anase etiminya ufiefo ana wo hu nipa bi so atiase enti Duabo no enye se ye bɔ no basabasa sa ena yen akanfo no sebe obi afie enentra ena nyamsom aba manioma bebre ya gugum so na obi a osunsum a etai na chi ewo ne fie enti eninti na nananom eduru sebe akwasidaya ana okudaya yegu nsa no ena ensa no nso so enye se ahemfonkwan na egu eya busuampa nimfo so omuhia na omonso omabompae ama abusuan eti sampa ebo ni nyina ekoso no eye sunsum bi ene ye bo sampa de mom se omonta ye chi no omomoae enti sunsum bi ene no so beba na ho kwan se bebe fa ni nipa kwose ne kwa wa bra nipa no onye eboni turururu pa esese odikum so ti ase enti sa Duabo na wobon enye adwuma enti bible me ti ase se Duabo a eni nyina so no enye adwuma so ti ase enti sa Duabo na ekoso no
eye ye can be say sebe ye say angrafo we aduro ensimafo we aduro we num we aduro so na yen akanfo no yen sheda nyintum say ye sheda atena se we abin we ye say enti ye de ye ja bibia ye de ma abosom okay so that I say enti bosom de ogbodua de ma no na bosom no aye den ahwehwem okay so that omudi asem so no ahwehwem na baabi anokure da no na bosom no aye den e de ato na bosom no so obia fie bi ho obia fie bi ho me kiremu a ebe nsem bebere obu a onko ne fie nko hu se suma na se bibisa ho na nso fie ho no ye wo obi wo 2 years tinimu no eso se na bosom so what I say 2 years tinimu na wode wa busuan na se fie ho no eso se na bosom so what I say enti sa duabo na ye bubo ni nyina no o se ye hwe na ye twa so na enya de papa so ena sebe enka o ye bibia o ye na de agi nipa nkwa yeah na ye nya bibi mfa enkum nipa mfrasa ase so okay so ena boni bi onipa obedi bia nso obenya ho atemu e wa asase we so ansa na awu achi wanya okay wow so etisenka atemu ni hode a enka de ye wa asase so bia no ke be ya fa ye ho adi nanso entisa enti sofo se ho wa wunim se hebufo anwumande trenkru no ma yeti ase temadu no nso se etwase onipa bewu preko pene no akire no atemu obeba enti den na unua na ye wa enkwana no eya sebe oya sofo ana akomfo ana dinsini wo se mabodua nkwana no eya na ye hede omudi ye wura yi bisei wose adebo ye o utim ho akura bi sebe ombo brandru bi a wobo na duru na wo ye osai benimfo se one krama di agura otafrewa no ho enti na me hwa adie bi wa ha sei se na woka se wukude bia no abusua bi kogunsa de tai ne de hye na chi se na be ya bibia betima ko idi amomo no ene na fe na me ya ati asantefo ase e wo niema bi ho na yensambra back to abedna sorry Ajaguraja die Ajaguraja ye hwe ne duabo na wono no nkofa kosua ne snap mburuburu nua o wasa wo hwa Ajaguraja owo altar bi wo ho abehu se ya ye ohonyini bi ase esisi so otimi fa Florida water no ato aboso no kan asa bufuom no twitwa mponche ode nam di agropa na no bi hwe ni interview bi a ne dan ba kumukwa no fridge egu a na ma egu mo de ye sacrifices ni we no no so to de ha mitimi busa se no nyame sum ni bi a na so no de ne nanom sum no de nyame sum ni bi akatakata so aye nim on se ye ka altar anase aforebuchi a ye sere boni fefere na wo so okay enti Mose so Aaron Nadab ni Abihu mu nyina no nyame ma omu yebi okay na ukoka bo na kire osofo na odi udwan akọ okay na wo atwa ne mene na odi kura asobogya ne bi na odi soma abom na odi kopete ntomadan no ntoma de twa animu na odi apete owi a na odi udwan akoto aforebuchi anso ayeden ahye ne di asere bo ne fefere akwa ho san ne ade e de ama oman no eti se wo ye sofo de a sa ne ma ne se wo ye nti se wo ko bodua wo altar so de a na je se wo yi nyame asi nchen o senka wota ne nye bone se de wo ye no enye bone obetuma ye sa de no e de asere bone fefere so obi kura yare obetumi abompa ye e wo sa altar no so asere ayaresa tumi ama nyame be ye ama nipa na nya na yaresa na afa e de na akodane duabo so eden ne koda ne duabo na je se wayi nyame asi nchen so ena se wayi nyame asi nchen no nso no o ma ye nhunu sunsum kura wodi ye adwuma no se nyame sunsum se hwan sunsum ana bi ade wote ya ba be ka mofra bi ne ye niwa so what ase enti ade bi a ye bia no ye nhwe hu se akatua wa akire na hu sunsu anso so e wa akire so enti me de amesa ka bi oni se sa entintan fidie no so no se be ya onyina kwan enko na oni akrisofo emfa o makwan na sebe o ma aka no so no onya o mabra bo nye de emfa ma wo mu eso sa entintan fidie no so de so ukoje hwe obi nso hwini mu bon ne chen ono so be ka ho eti se ho no na se duabo beba mu dia ene na akopɛ de en wo
nsunsuanso bi etma ba no so nsunsuanso so ho faifa e say me metie se obo medua ana ukọbọ me hu nipa bi dua na se dua ne nyame na me wukura na ka hu se onu fiefo munya na hogono da wawuo no mawuo no munya na hogono da e say unim de atimi mu na anim de ewo me fie what I say na akane no nsusu no na nanom no ba bi ye free ayi apa ayi kura ba no ye free soro ho eba mari soro ba no obi akura na bosom wow so what I say ye de abosom free tete bosom no ye kan ye ntia ase bere pamu no ye beto abo ase na ye kire bosom ade ye friend se bosom ye hunti no obi akura ne de ene ye de bae so eti ne na ye de kwasikoko e de nyamsom fufuro bi e de aba be se ye de na ye nyankopon no a otwede mpon de ma ye no ye hunu ne tena bre ene ye ne basa eti obi a wo ne de so what I say eti nyankopon no onti asore de so nyankopon nti asore de enti ade bia ye bia no nyame na otie mu what I say nyame tie mu enti de ye bia no okan ye ho wonim senia okan Korintofoɔ ngma edikan no etre miense nche mudu nsia no osimu nim se muni padua nyankopon asore de ame nkronkron ti mu enti se obi se nyankopon asore de a se ne nyankopon be se ne nyankopon asore da na ho te na enemo a what I say enti nyame no ma ye ni tumi de ye de ye ni hunu eka ho enti akamfo no na yekura sunsuma hodo pa so ewe ene ni nyina wo ho na asori nti ye de asiesie okay so ti ase ye ho adwuma ama twede ampon boss ro boss ase nso gitum ewo de ye no na sasma me ka we minim se de etie bia sofo bi bepe na wasem de ni tiraba na fe oba afe na ye de baabo no ebe koni ahu ye ka bosuma adeban ene nyamsom sesi a ekoso no eno nso na adeban enti mesre se ota no de ye bompa ye wo so sere boni fafire yemfa murunua yemfa nnome yemfa nsei yemfa nsei okay so ati ase nana ye sori so ane sa na me pese ye hwa ade bi duabo a ye brobro social media so ye nhwehwanimu ana se ebe ye adwuma obodua no de camera si no so no so ye di nachi no tete wasa na mo ye no ye bodua ye ebi nsida eti se obi kokota na wo kwa ahemfie obi na obekaza me kwa ahemfie na wakokra o me kwa ahemfie mi ko difo abasesi a o me kokot mi ko difo abasesi a okay David so obi asi mi ko dibem what I say eduabo no kra ye bo a ke ye bosie ena ede na fe ye bo ni social media so tete me ka se enu na ye adwuma ay eduabo hunu anya adwuma eni nyina so okay so eni nyina so se enkwankwa anu ase okay ene ye nyina ya betena te ene ye toto ye ho nse hunu ye kan se hunu tietia ye ho eti se wokobo midua enya adwuma me ma o mate ase entintintan fide su duabo bia no enya adwuma na se opese ye adwuma me kan mo ate se adua no ebesan ba wankasa so ko dua na wo bo no wante ase na wo bo so ate ase enti konfo modua ohini modua sofo modua nipa miensen konfo ohini na sofo na emom se bibi ba na na odin a wutimi de nse e de sign wo ho eno ye nsidie enye duabo tie won sunsuye e wo nsidie ene duabo mu nsidie ni se wo de asmato se ma bewi awade menso me ye konfo ana me ye sofo ana se me ye ohini enti mo de hye me so ebia me kama konwa konwa mete so se sas minim ho hwe so ati ase minim ho hwe enti se bibi sa kra no a mintimi nye enti me ka konwa mete so se mintimi nye tani na koba ye straight duabo ene nsidie na mo nsem ko ka se me ka konwa mete so se mafasa ade na makonya nkumi a mabodua wudi kuni ba na duabo na ba na ade nsidie ni ba nye dua won fa kuna ma hwa ye nsidie ni na se ye adwuma ni na obi be wu sa nsidie de wo de sign wo ho so se wunim ho hwe wo kan wakonwa se wunim ho hwe so ti ase eti se ye bibi se wunim ho bibi a akonwa no na be ye ho adwuma enti wo mfa nko ka ho se
say so the count say dia wo abodua na me say yes sorry so ma me fa we ni ba nsidie ni ba ye ni duabo be na me di we abrante yi nsem o mukai na so se waye Ajaguraja frakadam obiti no kakra bi because Ajaguraja kan nsem bi to ni so mire bi say beye na o sheda be create say ade na si ba yensie ana Ajaguraja de je ho fans ana so de twa na ho fere social media no so enti abrante na sa ba betoto Yampia say obedi ne ho few obekeka nsem bi enti eno no obodua na enya no ana say no so abrante ne be ye nsidie ni bisa because say who dey make kakra wo ankasa na enema o mo ye social media no so no enema bi wo mo ankasa kra wo mo nte ase so te ase ono ebe kan nsem bi ena ono asa twa no be ka say de nipa ne ye no aye adwuma yes ena wo de je wo ho fans to say about to case here by ya South Africa for ye ni say social issues obi Ghana for South Africa in adwane bay about to ho ka keke asaba Ajaguraja say ni Duabo no ana yi wo ho so atiase entisa okay so enti Duabo basabasa no enya adwuma Duabo basabasa sam fidie no so Duabo no okay enya adwuma na wo de camera asiw so na wo bodua so pese wo hu se mebo na bibi ye nipa na me wo evidence wo because na me enti sa de we no se ye nokure se anya nokure se nipa no ba bi owo bia ese nananom ho no mo chim dedua nananom chiri dedua de ane ne ye sore so nana ene wafade na efe enti when did say de gu nsan so e kire sen mafade we de efe no ani brain soja any brain soldier on say kokko ni tuntum na di afra kamfo no say obi free mu a isumadure okay ni tuntum so anti yakusie no ba na ye a che say owadi ewu okay so eno so ne kokko no okay anti sa ana we nsutie so owo ama edrusum owadi ewu okay na wo hwe a obonse ensaso aya na no digu o monsaso no ebu obonse na bibi sinsan asuse de sinsan so ni nyina no ebia wo na sekere we ye dweni men enso den makodwane ana dwenini odwan be ma abeben okay na akanka sam ye kabom se dweni emen okay so odwan be ma abeben so what you say nti we ni kire se sebe aboa no kwa na chi ansa na wapem okay so what you say nti nipa bia o ye bibia tena sesin wachi na sesin wanim ansa na watu betu anamo ayeden akọ wanim ena we nso no ye saso no se de ochikire boa no o na nim de ewum okay what you say nti ni nyina eye kasa so e kire asante yamamra ni ani ye eni babia ofre ni babia woko de sesa wo ye we ni nyina nso kire wankasa de sesa wo ye e say identity aboa no ko na chi ansa na wapema memi nim se nipa ya waka mtokwa amne gwagu mintimi ne nko me se jinjira amne gwagu me nko no mu ntutu me se yaza esampe ba bi dwan fa so ati ase nti akanfo ye bibia ye no wase kire okay medase nana medase yemfe yankomo no ensi hase abusua aha na de yankomo twetwe ni nyina esi me nana ankra ane nedei yatena se a yatwetwe enkomo yi yasante se hunya ye nti no dan dai na ye bedi asante se ho enkomo Nyansapo TV so ni meso se obeboa na yatere Nyansapo dwumade ni ewo wiase ne Ghana fa na nyina fa waje nhwere no efa comment section no ase efa mame osomfo adwoa ana metena ase nyame amba adase ni yehia bye bye akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame